Ɛne sɛ meka new ɛyi project na yɛyɛ no ɛyi Kejetia no, na yɛwɔ department bi a yɛfrɛ Woyɛ no ɔbaa anaa yɛ bɛrima? Pakyɛw, meyɛ bɛrima. Yɛnkasa den. Mewɔ department bi a yɛfrɛ no safety department, na yɛne yɛhwɛ sɛ environment or accident biara mma, anaasɛ yɛbɛ make sure sɛ yɛ cars ne wura inside a ɛmmɔ obiara, anaasɛ obiara mfa ɛsan biara ma mesan car no. Nti yɛ entrance hɔ, yɛ main entrance hɔ, na ɛyɛ trɔtrɔ driver ne ne mate park hɔnom. Nti mekɔ ɔmo nkyɛn na mekɔka kyerɛ ɔmo sɛ ɔmo tu car no firi hɔ. Meka several times, ɔmo amfi me. Deɛ mehu ya sɛ mate no ahyɛ ase di m'atɛm rough rough. Ɔdi m'atɛm paa, ɛma ne ha me, nam so medi ne bi. Atɛmdidie no bi kɔɔ sɛi ɛma wo bu fuu paa no? Ɔsɛ mekɔ aseɛ nti na megyina awiam ne adeade. Ɔkeka nsɛm bebree, nti ɛhyɛ me abufuo ma meto me nsa. Meto me nsa no hɔ no na obi na no kaa sɛ menum. Wobu mate no anaa woto ne woto wo nsa? Meto me nsa. Nti baako pɛ no abɔɔ no no a? Ah, bɔɔ no baako. Mebɔɔ no wie na ana ɔkaa sɛ menum nsuo a antoa antoa nkyɛ me, na ɔkaa saa. Nti ɛhɔnom na yɛ yɛne ne kasaeɛ. Boys na ɛwɔ hɔnom no, yɛ ɛna ɔso ɔdane. Nti me nso me menim dua ho asɛm. Ɔbu nkotodwe na ɔde yɛ sɛ nsuo maa no na ɔde bi die, ɛna ɔde yɛ ɔde dane. Nti hɔ naa deɛ, menim sɛ biribiara to atwa. Ɛma mehyia no koraa saa aka kyerɛ no sɛ wei boys asɛm, awufuo na ɛbaeɛ, nti ɔmfa nkyɛ me, na meka saa kyerɛ no. Nti ɛma megye ne number koraa na kasa ne ne yɛ mu. Ɛfiri hɔ kɔ nso so, yɛaba fie, alright, but still a na me system nyɛ okay. The one na meteɛ first no na mehu no saa biem. Nti ɛma me ba ɛbɔ ɔmɔ mi amanneɛ. Nti mebɔ no amanneɛ no, na me ankasa no madi kan atu anammɔn dada. Starting yɛdi kan kɔ Sumankwaa hene hɔ. Yɛkɔɔ fie hɔ no, na papa no sɛ adeɛ asa. Ah, yɛkɔɔ baabi. Ɛna ɛno akyi koraa nso, mesan kɔɔ ɔfen so. Mekɔɔ ɔfen so. Ɛno akyi koraa no, ɛna yɛsan akokɔɔkɔ baabi bɛyɛ two bi aka ho. Ɛtio paa. Ma yɛasan akokɔɔkɔ baabi two aka ho. Ne nyinaa wɔn dane? Ɛɛ, wɔn dane. Basɛsi ɛno hu widiem sɛn sɛ ɛnane yɛ anaa woda yɛ sum mu te sɛn? One thing sɛ menhyɛ da nso daeɛ, na deɛ mimi hu ne sɛ ɛyɛ anaasɛ biribi ne nam me system mu, ɛna me so nso te. Nti ɛno na maa mede bɛdaa mo no. Menim sɛ mobɛtumi aboa me, nti na mebaeɛ. Na ɛfiri hɔ no, bɛrima no sɛ na wo sɛ wowɔ ne number na wode frɛ no? Ampakyɛw, number no deɛ na mewɔ baa, wofrɛ number na yɛnkɔ. Wobɛgye atom sɛ anaasɛ wonim sɛ mate no ɔda so okuma sɛ yɛ adwuma? Ɛnnɛ bɛyɛ me den kakra, mentumi nkyerɛ. Menim sɛ ɔda so wɔ ha anaa ɔnni ha. Ɛna ebi nso ano akyɛngye ne route no, baabi a na ɔyɛ adwuma kɔ no, ebi nso ano akyɛngye ne route. Nti ntɔkwa no si wɔ Central Market anim hɔ? Mpakyɛw, ae. Kɔntrataafoɔ gate no ano hɔ a? Ɛɛ, entrance hɔ nom a. Enti ɛkwan bi so koraa no, bi a na mate ni ɔrehwɛ bi na biribi bɛka n'akoma, na ka watumi aba na ɔne abɛtena ase, anaa na ɔno nso aba abɛka ne side of the story. Deɛ wayɛ yɛ ɔhu yi nso, ɔpɛ wa ɔbɛyɛ dɛ ahu wobɔ life anaasɛ ɔde hu sie sɛ wɔpɛ wo anwummere. Nyame ka n'akoma sɛdeɛ papa bi a wofira wo bi ani yɛdi nkɔmmɔ sɛ yɛ a wotie bie no sɛ aberante yi hwɛ bi no, ɔde ahummɔborɔ koraa hwɛ wo sɛ ɛwɔ ne guy wɔ ni a deɛ wayɛ ɔhu ɔbɛyɛ dɛ ahu. Pakyɛw, menie. Nti wopagya w'anim kakra na woyi wei no a, wonkɔbɔ korɔ no, wonkɔ fefe akɔdaa bi a wonwia wɔ biara deɛ woatem ase. Ɛyɛ mfomsoɔ na aba. Abufuo so deɛ, obiara wɔ bi kɔ abufuo nim ne wura ba. Woatem ase na sɛ aberanteɛ biribi bɛka n'akoma no, ɔhwɛ so mpa TV bi na ɔde bɛhu a, deɛ ɔde aduradura ho akata ho yi, ɔbɛyɛ dan kora hu sɛ nnipa asom asi anaa wɔbɛntin ni. Na kyerɛ sɛ mo akyinaa dua no, w'adwene kyerɛ sɛ nane ɔho? Saa na mema adwene kyerɛ me. Woakɔ akɔhwɛ mu sɛ ɛnane anaasɛ deɛ ɔwedie mu ɛsi yɛ wo no na wode hwɛ? Deɛ meredie mu kyerɛ me no na mehwɛ. Yɛne ne maame ntwetwe nkɔmmɔ, yɛne ne maame ntwetwe nkɔmmɔ. Yɛmpusu ahoma no na yɛnhwɛ kwan pa a yɛbɛfa so ɛbɛboa no, firi sɛ Wanya nnuho, wagye ne mfomso atom sɛdeɛ afutusɛm no si kɔeɛ no. Three Herbal Center, wɔde Three Eco Capsules, Cocoa Master, wɔde aba adwa so. Ɔdɔfoɔ, yɛnkɔtu koko no ase. Three Eco Capsules na ɛbɛtumi aboa. Yɛntɔ bi wɔ Kolinak Herbal, Dani Herbal, Misty Herbal, Apidank, ɛhɔ na abɛnya Three Herbal Center ne nnupa yi bi atɔ. 0546 107 107, 0546 107 107. Ɛyɛ koko aduru papapaa na yɛkamfo na yɛde ama wo. Yɛnkɔ nhoma no so na yɛhwɛ yɛ maame gyina so, yɛne no nkɔtwetwe nkɔmmɔ seiseiseisei. Hello! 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 Ɔbaatampa maadwo ɛ. Ɛmo hwɛ nhoma no, ɛfiri nhoma no. Hello! Hello, Pacho nte me. Eh, madwo so ne mpom te sɛn? Pacho nyame adom me ho yɛ. Mm. Eh, nwumire deɛ eh, asɛm na aba na yɛne watwetwe nkɔmmɔ na mm. yɛpɛ sɛ yɛpɛ asɛm no poma si berɛ firi sɛ asɛm pɛ nipa no asɛm bi a ɛbɛba biara no eh, sɛ mm. yɛgye to yɛ apono so a Ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ yɛbɛhwɛ ne apɛ no poma siberɛ na ahotɔ aba. Na ɔba yi baeɛ no, ɔse yɛabɔ no dua, na hefa ne hefa na ade no akɔ a mosusu sɛ dua no naneeɛ? Yoo me wura mepaakyɛw akwadaa no esiiɛ no koraa hɔ no na ɔntumi nka nkyerɛ me sɛ ɔkɔko ntɔkwa ma ma no wɔne nti mmerɛ a me meteeɛ no na ɛnya bɛyɛ sɛ bɛyɛ 3 months. Wohwɛ ade no started last year March, nti na ɛnya bɛyɛ 3 months. Nti wɔka kyerɛ me ara pɛ sɛ obi abɔ no dua sɛ ne sɛ ne si a, mede kaa ho kɔ so ma nkwaa hene hɔnom na yɛnane no. Ɛna ɔkɔ ɔne n'adamfo bi kɔɛ na wɔkɔɛ wɔse nana no da no a wɔana na adeɛ kyeɛ ɔse sɛ no wɔdanee no. Ɛno akyi no mewɔ hɔ ara na ɔka kyerɛ me sɛ ɔwɔ hɔnom a ɛyɛ ne honam yɛ no basabasa, ɛsɛ biribi ne nam ne wedeɛm ne sisi yɛ ne ya, wɔntumi nnyina hɔ ne adeade. Na me sɛ, ah, na ne dua no anane anaa? Nti memaa no taa kɔɔ hɔ bio ne nana no ka kyerɛ no sɛ adane. Still a na deɛ ɛyɛ no ara na ɛyɛ no. Na mese daabi, mentena hɔ nom ma mfoforɔ nnan me kwaeɛ. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, sɛ ɔbɔɔ eh, Antoa edin na ɔbɔɔ dua no, nti saa na ɛteɛ deɛ a, me ara me ne no bɛkɔ. Nti mepɛɛ da na me ne no nyinaa kɔɔ Antoa hɔ. Yɛkɔeɛ pɛ, yɛredane no koraa na ɛnnane, na ɛnnane. Ma yɛ wɔn kyi yɛ gyedua sɛ aha mema ɔne madamfo bi de no kɔɔ fee so sɛ ɔkɔdane no hɔ ɛbɛyɛ yie. Me de na menni hɔ nom, nti wɔn kɔ baeɛ no still na saa ara na ɛteɛ. Ɛna meyɛɛ meka kyerɛ no sɛ me meyɛ a mepɛ kwan maba na me nna kɔ na mepɛ bosea na me ne nyinaa kɔ Antoa. Ɛhɔ no koraa no na ɛden paa ma wɔn kye me gyedua sɛ adɛn nti na mamfa ankɔ ɛhɔ no straight na yɛde kɔkekaa baabi. Ɛna agya ɛda ne nneɛma a yɛkɔda ase yɛ biribiara wadwale na ɔtwe no awie ne nyinaa akyi. Afei deɛ akwadaa wɔ hɔnom, afei nansa bi mewɔ hɔnom a ne sɛ deɛ ɛhɔ no ne honam nkɔ yie na mekɔɔ maame no hɔ. Wɔn wɔ maame bi a ɔhwɛ emu, nti maame no ka kyerɛ me sɛ edua no ɛnyɛ baako pɛ o, dua no yɛ ɛyɛ nnan asesɛn. Na me sɛ ei, nipa nsuo baako pɛ na ɔbɔɔ din sɛ ɔde abɔ dua no. Maame no kaa sɛ ɛyi bɔ mmaa deɛ no apaapɛ ka ho, nana apaapɛ ka ho, ɛna nana Antoa, ɛna ɛɛ ɛɛ baabi a ogyina bɔɔɛ no soso honhom no asom. Ɛna ɛno ɔbɛgye me sika wɔ hɔ na medanedane ne nyinaa wɔ hɔ ne kaa dua ɛyi ɛɛ bɔ mmaa deɛ. Nam sɛ bɔ mmaa deɛ mete bɛn hɔ no nti me nyinaa no wɔ ha. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, mekɔ Bɔmaa hɔ na makɔda. Mekɔɔ Bɔmaa kɔ kɔdanee no. Mekɔdanee no no, ɛbaeɛ sɛ ara afei deɛ yɛreba abɛdi Christmas yi deɛ na ɛnyɛ asɛm papa. Kɔte kɔ asisi me ba yi, deɛ ɛkɔ so no na ano ɔden dendenden o. Ɛna me saa na ɛteɛ deɛ a, maame no kaa sɛ ɛɛ te ɛɛ latɛ ɛhɔnom deɛ no ɛka ho nso so hɔ yɛnkɔ hɔ. Maame no so wadane no ɛne yɛmforo kaa ne yɛnkɔ hɔ. Ɛma mepɛ sika kɔɔɛ. Yɛkɔɔɛ no na wɔn bubu nneɛma no kyerɛ me ɛnso na me saa baeɛ bɛpɛɛ bosea bronya berɛ no gyina bank ɛgye bosea gye bosea. Ɛne yɛsaa de kɔɔɛ. Yɛkɔɔɛ, maame no sɛ wahwɛ mu biribiara ni hɔ bio sɛ deɛ dua no adan awie ama no ama n'aduro sɛ wɔnom ɛne nsuo a wɔbɛ wɔbɛno wɔde bɛyɛ yɛ nneɛma. Afei akwadaa yi wɔ hɔnom a maame ha adeɛ kyea me ha, adeɛ kyea me ha. Me si daabi, mente aseɛ. Me nso so me me afei no menkura memfua me ne ka prɛ bio sese ka koraa ba abɛdi m'anim. Na saa ne teɛ deɛ a, ne nua baa bi sɛ ma mentena hɔ ma akwadaa no nwu. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, kwan biara so mɛboa na sɛ owu a. Wobɛbɔ ka. Nti still a nti ɛsɛ mepɛ bosea ba na ɔboa me na ɔma me sika a mese ɔmmra mo hɔ nom na monhwɛ ma me na mo adaworoma Nyame nyɛ m'adom na biribiara ɛto ntwa ma me na Okay. asɛm no no. Na sɛ maame woayɛ w'afam deɛ akwaa nso so no ɛyɛ ase. Paa akwaa no nɔmba no ɔfrɛ a ɛnkɔ no nti yɛnhu yɛkɔ baabi a wɔn bisa yɛsi yɛnni no ɔho saa na ayɛ. Okay maame yɛbɛda ase. Yoo me nso meda mo ase. Ɛɛ yɛbɛsrɛ akɔdaa a wɔbɔɔ dua yi sɛ ɔwɔ Kumase ha a yɛtaa yɛ bi. Ɛyɛ mfomsoɔ na aba. Na sɛ woyɛ taxi dri ɛɛ woyɛ trɔtrɔ mate na sɛ wobɔ dua bi wɔ Central Market anim hɔ a, na sɛ nti a dua no ano ayɛ den no, yɛwɔ baabi mmienu a wobɔ dua a, ahonhom a ɛnam hɔ no wɔn sɔ mu ano ɔden yɛ dwom. Ɛno nti ka ho na ama ano ayɛ den saa no. Baako a aka deɛ menka, ɛyɛ sɛ amanfoɔ bɛkɔ hɔ akɔbɔ. Ano ɔden paa.